nijie ene aketiapa nebema we nijio sabra boy mo dadwini bi natural suna udi ewnya nebema we nijie na aketiapa nso ka ho ema aketiapa papa wa fidie ne to sompa FM TV why Yasin sompa mani life SOMPA 106.5 FM ekobo jese sempere mo kase ebono eno ena no pay memeda bosumi de toso da duasa memene de twato okra ewo bosumi numnumu ye de esomowo ma remfi se 2074 tete hodudo na abefo kwan so wo no mayo na etunya de wase no na eno achi ebustu mi aka ho no ekutaye mo no pay Leicester Company Limited. One na Yas toothpaste and the toothbrush no. No ye de atwi ense titiri no whitening. Aye fita sasichere ma no pay. Ensempane nyina ye be ede amawo. Efiri SOMPA 106.5 FM nkran no 93.1 ena wutie. Eya santima mu ahwe adabraka headquarters no. Sabre kro na France abruchi mu abrofuru nyina. Ene Ghana fo adehia won mo France abibifo no. Kasia one motie no ewa damfo radio Paris Mountain so SOMPA 101.1 takwa atoyama ntemu na 103.3 takwa dedie no ne nyina ya atoya fam wo ma wo bono ane na afa abusua sunwaye bono ahenkuro 98.9 na napo kupie sie fa asemche sie kwasi Joshua mo wo ma bobo ano pe alaji be kwa na bro sanum idi adai enoa ena adodo na fidie ededa bono hwa no your life our SOMPA doma 101.3 and afi many masase paso ho no doma FM 100.7 dada no a edin sempani nyina nam kene Shelburne radio ensemi nam ho Facebook no so no on tini Augustine de ene nam ho ye SOMPA 106.5 FM Accra and SOMPA FM live and here YouTube ehona aburochirefo no Netherlands mo for kwakudo nyina mo edin na mama Ghana for etinsempe na nsama eba no anope dia betini bi ni se asensa otma shebedwani onuanyamfo John intim fojo wochiremu sa enra LGBTQI+ wonsem edamra shebedwamu a wo so ma paase no wonde watwe ne ho afirim adentia afe Media Foundation for West Africa wo mo nso se wono mo hia committee report wa na fa National Lottery Authority ni KGL wo mo contract no no emra bonten Sashia so municipal no wanom ayo pani kwankyerefo wo beda ngoma hia no ewo ho wodin sampi atodwa wafa ho afe ye wewura santema mu Electricity Company of Ghana wo mo ka asembi e de akyera santema efa transformer na ehon siesie ho adehia wanom ewo denya se ewa santimanta mu wo mo na element yi wo mo kyeremu se womo a pipe ho sensem hosu bia sesei eye edimfinhia babro de ho empanifo po mi fita de kumusam na manope ya bebo wa mane we kasa ebo so se Kenya sukuu bi e wo ho eja to mama nkura ne be se dunsia de wo moti nanano mo wonse do se na de wo se wo so wo mo chesuafo no mo nwotwe ye de mo nsam ba abusian semni bi kan yenim ho enena no pay enuanom panu yesi adwa ye betesemu ede asomo besepani kwena hai empanisi atase ne banyansafo na banimdefo akokọ bi de ehoi ya no ni madekye na so brani brano no wotie free wonini ano midin ABENA BADU ADEPA KWOFIE anope menembra triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA
Ebusia yada se ensem no enkyeremu eni. Yahyasia afrimrahye bedwamu enra nwumre no yebebo amane e hot bite kase so ekyeremu se upiemu e wo mrahye bedwamu a de ekoto ho eye abandada no abreso a na Ghana de hye nyina ye hwe animu eseja empanimfo ebetumi asan na baye mra na obia ate ase na ho aton so se de esi ye e Sodom ni Gomorrah no Ghana de ye mpese ye be so enti no eja Christian country nti bibia enkoso wano meche LGBTQI+ ehon sensem no enra emrahye bedwa no wonom ekwa asetena no wo mapase sa bill no nemom akase ye de bekwa kwato omampani table so no ano so ade ne pen asente na no ne yebo ho pa ye se enudwu adam ye mekase bia obi atebiri kokot da bi empa bi atebio sanse mpani se de ohun biye no ohun bio na ensem ekwoso wo emrahye bedwa mu enra no opani ani nyina ye nim se baako no eye bill ne baako no LGBT die na eno no atwamu no no odi muntintin mai pa me cho no nyafo John ntin fojo asen south emra hye bedwani wogina simpie ni apaso enra no okire mu se ensamtwerafo mo magye yi wase bill no watwe ne ho afiri mu ansakora no mbe paase no na emom wo se bill no wa mo ya first reading second reading third reading na chese third reading no na wo mo ayiyi eniema bia na wakane ni bill nim ade afrim eno no osomu a enye yi wase enua ne se na men yesi ni sa na sensena ye wo ye na aya hatawo afenso ye dua ne se na mfifi a bill ba ko ebeda ho no 8 parliament no e wase wo mo hye na eno no wo mo ye ho adwuma no NDC aban ni mpanimfo a wo mo ye majority no wo mo kire mu so wo mo yi bibia afrimu a wono onyafo John ntim fodwo de wo so mo enye yi enti eno bill o mo passe ye no wase wo no wo twe ne ho frimu. Those same group of people from any offense. It was for that reason which you would find in the bill, the original one that we submitted, that the sanction regime for those who are promoting, sponsoring, and advocating for LGBT activities are even higher than those who commit the act itself. They are even higher. So if you come back to turn around to use your majority numbers to smuggle through provisions which are alien to what the sponsors brought, we are asking you to listen to us. You will not listen to us. And they are in a hurry to pass these bills that do not represent, this bill that does not represent the aspirations of the overwhelming majority of Ghanaians. Why? Because just next week Tuesday there is going to be a conference on family values in Ghana. Ghana is going to host it. So they want to hurriedly pass this bill and remove all the items in it that we passed in the last parliament, which the NDC, the propaganda, and wanted President Kufuor to sign. Which same provisions, even when we first introduced the bill, the majority leader indicated that the same thing should be given to President Mahama to sign. President Mahama and everybody came by and said, no, the bill cannot come. Onyonya for John ntim fojo ase South Mra Shebedwani wo no na eka sei entine na ne ya sapon nyina ne se bill no ebra 8 parliament wanom pass ye e wo Mra Shebedwam no na niema bi kikeka ho a wo no no enura da mo pass ye enim na kanene dia no wo kire mu kakra kra se kanene na yehu se wo hye wo mo ekalese kra ye atade a wo de apam kra no a eno no mrati mi chew ene kan samtwerefo kra no LGBTQI+ ho nsem no ekie ntimi nka ewa fidie so ana ye nyina ba bia nka wumpu a wo be yesem ye mranim ni me pese mi gina mu de ma LGBTQ fo no eno so kra mra ba chew entine sadia ne de na ka prohibited kra ewa mayimu anka ye chiwade a ye modin wo mayim eno mu bisa eno wo chem si ye afrimu no odonya fodwo ne ntim fodwo kire ne nsem bio se womo amufra ma hodo so a wompese womo edi womo esika ebe ya adwuma na fe won be ya conferences ya hodo wo mayim no womo ba wanom enhwem na womo hwehwe eniema mu yi ne nsem no so o kire mu no sei ne koi one sign bill be farmer wa sa bill na wo hwesenka ene sa ban na bank e na be boa ne assign no na sa bill no wo hwemu se de obi abeye bia no emfa ho se de ono de ne sika efi ama no ne e de ba beye operations ahodo e de to sabi ya lubricant ne condom ne akande a LG foi eno na de bia wo de ma wo de
ɛboa wɔn dwumadie no wɔn deɛ yɛn wɔn nsi nkyɛn mɛmmara no ɛne wɔn ni na sɛ wɔn no mmara ne wɔn ni na wɔn ɛbɛyɛ operation wɔn ɛbɛbu bɔdɛro wɔn ɛbɛyɛ campaign akɛseɛ no wɔn nyinaa yɛn wɔn nsi nkyɛn deɛ a na hwan na mmara no ɛkɔ akɔkye no because wogyina hɔ yi wobɛyɛ dɛ ho sɛ wei ɔyɛ LGBT ni anaasɛ wei ɔnyɛ LGBT nanso yɛsɛ sɛ nka kukuru ni gyae a nka keka no bɛyɛ dɛn ɛbɛgyae nti wɔn a ɛhyɛ nkurɔfoɔ de sika pudo ɛhyɛ nkurɔfoɔ akyi ɛrecruit wɔn ɔkɔ campuses a akɔyɛ business cartel yɛde sɛ wɔ ma mɛma ɛsɛ ebi yɛ fɛ no male prostitution wɔn ne firama no ne ɛde sika bɛwuram ɛna mɛma yi wɔn mu wɔn sika ɛde ma mɛma ne wɔn da wɔn wɔ HIV wɔn yɛde wɔn ma wɔn da wɔn ne mpɛfɛ sɛ wɔn mu nyinaa wɔ HIV ɛnso yɛn fanfa ɔba ne nomum wɔn san tua sika nka ho yɛn sɛ yɛ wɔn mu no yɛsɛ yɛn yi wɔn nsi nkyɛn. Onyonyofo John Intim Fojo eye asensa otumra shebedwani kane no 8 parliament no na sa bill ye no a wonom epase yi twumumu die yi no odimu ntinti man pa no wo pushi hada enra wose watwe ne ho afiri mu sanse wo ma yiyi ne ma bi afiri mu a wo no hyemu a emwa enunti eno wato nkra yi a wachire mu se yenda ne akire fa nso mo enra yensem training na opon chichiku yi oto nkra efiri emrahye bedwamu esom yen no ono ne de bai na krata bi nso eda pono so na no pay efiri mfuafo wo ma boboa no Media Foundation for West Africa na wo mo se contractor abane KGL technology wo mo koe wo National Lottery Authority entantemo ewia sesei yetime etena fie na ohwe phone so no watumi atwa loto ewie die na ya send usika ma wo ewo mumu abra onko loto kioso mo ehu so okra no saa wo ye team member no saa contract no ehun nsem a wo mo boro so a se wo se ewia bomu no wono mo hu se wo mo nsusu edie bi a wo mo de maaye no aban anasa mempani ede na adwena ma ya saa de no wo di so no wo di so dia wo ma de sere yetiawa wo mbe pesa saa eniso na wo di so no ni nsusu ye na wo nsusu ye no wo be ma ewia bom na Ghana fo nyina be hunu de ekoso ne contract no se de mu nsamte enti Suleiman Abrahima wono ene executive director wada Media Foundation for West Africa ya no ewie no wo se sade ebinomo esusu se eba sikasem mu a etia timamufuo no bie na saa KGL fuoi ene wono ma keka ka ho no na benya esomfa so kese adie no eno num nyina no eba saa ebeka se eyabonefo se metia mra enti sade ebeye na obia nsusu sa nsusu yedie no woni tirimu no owura sole mana brama ne dom se empanimfo ema ewia emo enum epra boso me ne da na etoso nso se wo se meeting de ebi ko so pa ma wo mo bro nsam so na nsu ni nyina besi saa bere wo mo tie se wo mbenya bibi afiri mempani ho anaso wo mbete bibi mpo wo mo ntehwe nanso wo no mo hu se ensusuede na wo mo susuye no se de niema na isi ko wo mo ne KGL fo no ho no wo mo se wo mo susuye no na wo mo de ye adwuma enti se no na ye adwuma de a ene wo ma Ghana fo nyina nso enhunu de ekoso bie enti right to information bill no wo no mo ejina eno so na wo mo de amasade ya ba abonte nenso ase pema wo mo pem saafo ni nyina no edin na wo no mayo na mo nso mpa de se biribisi sa ne ye de kamo na mo nso mo de famframa mu a se ye pasama ka kire nyame a ye ka kire mframa sa mframa no so mpa nti na ye ka kire mu mo moso na mpanimfo so wo wire afira mo nkai wo abusia wasugusu a wutie akan from nonsia ekase ewo sompa so ye to ansam no so na yakoye nim wonsam foforo na ye kwakopie mu wato ye tifido emantam meche Western North region adehye wo mo ewo sahwewi so municipal ho wanum kire mu se wo mo education director ya no no ho no nebre aso enti wo mo akakai wo mo ni eye wo mo hwehwemu ano wo mo enya owura bi a wode Samuel Tewia nipa eso no na emeye new education director ene fama adehye a wo mo ewo sahwewi so municipal ho na ebra wanum bo ni din wadi dwumadie bebre no a hyehye so agufom na ne so ade hunu bi ni se obema nwomesua ya akono oba nwomesua no obema akade e wase wo mo ede bu nwomesua a Western North region ho ema bibia etumi koyie ema adehye no so ehoto wo mo ewo nwomesua mo no adesuafo benya wonum de achechefo benya wonum de no wadi ni nyina eto yensomafo Kwame Owusu ya wo no to nkra efiri atoye tifido emantamu esom ye no anim
this was the rapid banner. In fact, say, Yababua, ma, and Obesia, a true call, I was actually so municipality. Yen, what I did to Pan, said, I could help you or call class, you know. Yeah, church for that, for penny, a bebo moderna, a pie fast food child, a bemana con kind, said, I just trainer the cinema, and Tiasia, a mayor, Juba. I feel beauty say efficient, effective, and then accountable management of our educational institutions. The church of form for more that did I know, say headmasters and headmistresses, or what Kuntabuo and the different say effectiveness, any efficiency, a better Jumana Buama, the school no edge social so I come out. I feel young school are dying, but our money are dying at the day. Yet the home and the municipal chief executive. Openia wakasa ye Ora Samuel Tewia Nipa. Wono ena oyo pani kwankyerefo a yabo ne dini ese omeda enwomesua no ewo sehwe so mensene no emo ewo atoye tifido emantamo ensemi yensem training osomafo kwame owusu yo tonkra efri Western North region somye no ono ene de bai baabia ne ho a osomafo osomo no a wonwura tokuro mu ehemfa ejemu kura no wowura no wode ensem no eba na ne nyina no yebeka so nipa nipa sanso na yedi ekoba jese sempere mu a oye nipa kan efiri nyame ho adanse e de kire no se won de emfa ho ne wadwuma a woye ene de efiri mu ba no wone ne nkasa wo be kire okwampa abefa so a wo be hu na nso wanya baabi ade utiri beto no wada ne fie wura adanse hu ne ma ne nyina wono na eton anopai ona aboya aboso a kase no yede to awo efirimfiri ho etifi anafo ene nepu ene atoye ho nyina 2074 tete hodudo no wo maye na abefo kwan so eno no uhunu ani kroje sensuo nemo wo nomu a na hu se we de ya haban we ya ne nananom wo ayira no sa haban ya ne nso se be na be hu haban no enti 2074 ne de yedi hu adanse de echie wo mu nti na FDA ka kire yen se nipa biada ehia bi wo ne pono so na emom se woni mfinhia dumienu a yen kamfo mawo o ma kwada no fo anaso wafa afura menko ho ansa nenso yare bia doctor abodin say no na tewo widie mu a edi wunyade 2074 no ebetimi adwodwo no enti ka ho wura ba bi etonuro na wonso gibi na mom sade be na yare no mma ansa na ebeba mu no efa wonum ebi fa ahwenem mframam na ebi afa wonsu mu ni nyina nso na monum eni ntina ewo se woseno a sa nema nyina bekra no ansa na aduru yemu no usiesie ne ye sade be ya bibifi bi bampa na asoso so ntem antimi anko yem Leicester Company Limited for na ya toothpaste any toothbrush yedi ho adanse ye de amawo toothpaste no wono mo wo whitening eno na ya na ho fa no na tade ye hye no eye bibire no blue no ya no wa hye no nso sa ena afi wo mo heba eno no nso eya habamono nti hu no tesa habane pepepe ena wo mo san wo total care enna ayese obese tomato paste no na no se sade atienti wode mankura no na aye wo twitwiro se beji waduro na ateto so gya no so won kotwitwi won beba ho so na aduro nasa na ne sene nso mfiri esanse ede na ne de nyina echi no kire wo mo kwa ebefa so atwie wo mo bristols no ano nye den eboa wo se echi nam no ennam bi akeka wo sentem ebeyi afiri ho eburo no mo ne amango bedi ahye ntemu no ebe flozi ni nyina kama ama ho atɔ na fe agya ora haje papa bi anopa be bi eto ade bi akwa ya no wabusa se ya asa na ene papa no wokuta yemu ena nsɛm no yɛde eto awo ekirikiri ne abenche ye wura santima mu Electricity Company of Ghana wo mo se sesei wo mo de network upgrade adura santima mu na ye mejo pa ne se hunti no emia ahodo bi a ebia betese wo mpotamu wom ewo ho na se kane na bonani ana se enyina so a enye bo apaye ebia edum no eyedum siesie na ne dum siesie nyina no wo chese saa homa na free Ken UST primary substation ekokase primary substation ho
efiri hwa fa kase ekọ rich box supply point ho ye wo kumase ho nyina no wormo hwe ani mu sa ayere so a boso mensi a ye be wura mu adekye ye ni de toso num na wo ma ye ho nyina adwuma wie na wose we nyina wo mo ka no bense 265 square meter conductors a wo mo ekeka bomane sa 400 square millimeter conductors ede bua se de be na ahoden a ano den betimi aba asantema mu ama efiri dwuma hodo e wo ho nso no etimi enya nyina ma ahoden de aye adwuma na eso mfa so no nso aba enti sewia kuntenase ena afi bekwai kase ene ne mpotemu no ya na mobetimi ehu ne nia ebobo obo kakra anase edundum ni nyina no enye bo apayo de wo pa nwoma so no eje na numu de na emom eye ne yie mu ntia Dr. Charles ni ayiku wono ena wo twro krata de nensa hyase general manager extender communications na bibie ni ena bia efoforo wo so a won de ahoma ma se yemfa ma 0240 454 530 eno wo monkasa na krata yeso no wo de ama sentwerofo nyina se yemmoro so na Ganafo tituru na santeman ya mfanama na efa won ho kese pa no wono monte ase na wo monte ase yi ye giremu ewa sante emantamu na yentoa so wonsam foforomu enfamamu bekwai municipal ho eho ne yede wo eko ekuro ba ko eno no edidenya ase adehia wo mo wodenya ase wo mo na etoto sere mpanifo yi wo mo giremu se de ka na poto kasa mu se water is life no wamu die ensuo no kamia yese wamu num wie ana wamu yisu de ye de omdo be ye wie pe na wanum anya yade asanso afie kire ye no ane se na men wamu te water pipes bia eno no ewo wamu mpatamu denya ase honum wo eboa wamu no bese mfinhia bese numnie yensiesie ni da enti aye fully damage na chesa sekra na no esanse esie ho paye aboa bia wura mu nti aya na efini mboamboa wabi ewurawura mu abakobu nsuo ne na nsuo na ayetenkron te se de ya hyeda edigadam sei nsuo ababa befra ane de aka ka ho wo mo so mabom panifo amane abo enso no mfita wonom ntehwe wo ma ese broni a wakofota kwatren eno ane so watemu papa sa won hwe ba bia ya free a kire no na adehye yi ese womo depending on mienu bi pe no eboa womo na no kura no serve two communities esanse asere wasu jamile kukusu a aya ne to pai nti apai ama mienu no kura na womo ni edaso no eno so kura no aginsemo womo ni yensem treni ba wa beidu ya wato nkra efira santimatamu afa baabi no ekasa ase enamunsuo su nti ma kaabo akra bi kra wo kwan kesi ni nti ebesre aban ne mpanyinfo se momboa ye ni enya nsuo wa ha ne ebre wo nsuo pa etosu biem ye man toilet aye koso enye kra nti ebesre wo man ne se aban mboa ye ni nyina be 5 years ni ma de ha ye pa se me kra mi tuturu nkesi me hwena no me ye ya na nka me gu nso gi sa abro me ma de so ko obi fi obekwa de bi kra dum kane eno kra wo ko adu ba bi kra ye se woro mpabo ansana papa nyina ya dia ya tete ye fem wona ta ye kura be krum ha yitimi shotu nsuyo na tosu bi mu ye toilet ye nyakora sisi kura ye anji wofo bi na de ba be kwai omo gigi ye sika wo ho nso sika na omo gigi ye no kura me wo fa ene me na namu nyina akodi dam wo ho nso we ye nyamfa so bi anfili we be 5 years ni kura ma da nti wo man no ye tu bi wa ha community center no nche nso kura fort wa mama na se ja ye sa ankura ene wo bi wa ha se ya yekubu nso ye ma off wa na nso da ni problem ko de be twen nsuo no kura ya asem dimia me gina he ye no da nko ampo na me tu bi wo me fie adehye bia wonom ewo denya se bekwai mesini no mu asantemantamu womo ana akasai enti no ensuo dia ye nkwa empanimfo kra na scientists fo kra be ka cho se wasetena wotie no ensuo be 75% enti no empanimfo enhwe se ne ankrankran aban obi bia da wo betumi e de ato ho so na adehye wo denya se no yetimi akoye womo water pipes no e de ama womo no yankoya ma wo na wo so munyansu emfa ma wo ho bra yensem training ba wa bedu ena din sami eba ye ebusua yesra wo yegina we so ani tata no emienu ye basa
TV Emma Aketiapa. Okra Emma Aketiapa pampa busua. Yenkwa wiensem ne nyina wa amanone no nso abibima mu ha ya Kenya ene yewura na henkure Nairobi. Na Nairobi atoya fam ho ya sanka yenkra ha na mekere wanka Accra West. Eho na Utimishi Girls Academy wo. Eno nso kura no ewo kura efro se Gejel. Ewo na no yebebo wa amane wo sompa kase so. Se eja to sukuu no mo mankura no bi epere wo mo nkwa no. Emu be se du nwotwe de. Sabre ye frɛ wo mo kra wa atiasefo asase so a wono mo nka ho ama wo mo awofo nso no mo tenya asamwa. Ne no na Hosi sadoma wo nhwemu a wo mo aye kyerɛ se wono mo kokɔhwɛ sa CCTV footage no na wo mu san koda nwotwe bi ne ekɔso no bia no wo mo adwene na wo mo hyehye ya e ma de esi ya ma ebinum ahwere wo makra no na enam saya so ama wo makwakoso wo mpanche sesei wo mo wokokum a ye toto wo ma no adwempo e ba wo mo trim se secondary school wo mbetumi adi sa nyambra nsem no na sa school mu ho no ebinum ho a sabio edu se wo mo pakoro no babo na wo mo akoka nkora de tiabom enti ye wo mre wo mo nwane ne se wo mo nkomra no wo mo yi wo mo chifum fram eno sabi ena nkomo ne chese wo mo ekokọ yoye ya enam so ama nipa be se du nwotwe eti na nanom wanse do no na wo mo chese enye ne edikan ni ebia ba e wo sukuu mu ho ayese sukuu bia ya demonstration esim e wo ho ani yakasa an predecessors no sa na bi yoyi no mo ne ho ade ntedu ba bia na ya history na yakase it always repeat itself na so enya de wo mbetena se ama wenom ato asokura na njuki ntimba wono na wacha se wo mutietie nkomo no mu a wo bambo mu nom ne ade no a wono de nkura ne bi kura wo mu wo mu no na wo faase no na wo kyerɛkyerɛ se uba school mu ho no a se emu akyemiensa group awofo no bi akwakodifa ebinum nso ene school na akwakɔyɛ baako na afi titru wono ma wo mawu ye no nso no wo ma palai ye no nso nya asam ketwa nanso we nyina wo mo kye no wo mo se ehwemo na ba bedadwa se nipa duonu baako ene ti na nanom wonse do wo dormitory eja eto ho no na eno ye boso ede ama yetiefo a wo mutie sompa afidi kase na si afi na waso a sompa afidi ne nyina efa so na mom ensam a ekobogye sesempere wode adanse ho ne ma papa no so yasena Leicester Company Limited wonom ye ya toothpaste and toothbrush ma ye bitwi yense na ye de 2074 no ebo ase a ye no matoso ye bi nsam no ede ma wo no na ebi ne se onenyo John intimfo jo assistant mra shebedwani wode atudwa kire mu se enra LGBTQI+ bill a wamo epase ye no wono de oyi ne ho firi mu esanse de 8th parliament no wamo epase ye no enya no ene wamo yeye wamo yi bibia firim wamo yi niema ne bia firim a wono wagitu a enyi Suleiman Abrahama ene Media Foundation for West Africa se RTI na ebae no amase yenhwe nanim a right information bill enti National Lottery Authority ene KGL contract no empenimfo ma wiamom na Ghana fo a omo yobie no womunya hotoso adehia wombo ewa seshiyo so atoye tifido emantamu womu kiremu se womanya new education director ya yaboni din kura ora Samuel tawie nipa no se na ni suade hunu ni se enwumesua no bema na ya kono akyerɛkyerɛfo ene adesuafo nyina akade bia no obebo ne homodene eso adi bedu akyi ora nipa kyerɛ wo se adesua nipa adwuma enti emfa ho ne den ye nipa enesua Electricity Company of Ghana Asante Mamu wamo se uwo kase kontinase se wia bekwai ene na afa na se enkanea no eni bubonani a emma oyamo nhyehyew wamo siesie na wamo mamo major network upgrade ne se hunti upie kura be ya nkadundumu nema se de obeba na bibia gyina so ye denya se adehie na ekasai bekwai mesini mu Asante Mantamu wamu kiremu se ensuo ho akwatwe papa de ama wonu machen tete abayewa ni nyina ne se wamu water pipes bi mfinhia ne numnie asesai ya mpanimfo emfi wamu
deɛ ɛyɛ communities bɛ mienu deɛ ano wɔn ayusuo no ɛno nso asɛe sanse asɛ wɔso gyam no kukusu ama ne to apai afe yɛkɔ Kenya mamu asɛm esi hɔ na ano a yɛbɛbɔ so wɔ Sompa kasa so ma wo sɛ Etumishi Girls Academy a wɔ Gejele hɔ no egya atɔ hɔ ama nkora no bɛyɛ sɛ edunwɔtwe deɛ wɔn moti na nanom wɔn sɛ do wɔ kasa mu no posifo wɔ hɔ akyi nipa nwɔtwe a wɔn mo ɛna dwene saa de yɛ akɔ so a ama atwere nkyɛm asie ɛno so ne yɛgyina ne yɛde kasa na asie ɛfa Sompa nkora bata ɛwɔ Ghana ha afi information centers ahodoɔ wɔn mo fefa bi ɛna wiase nyinaa pa no sonso www.sompaonline.com ensem ne ewura tabo aten akyira akoto akwa benya bi ahwe nya bi asan kenkan Facebook no Sompa 106.5 FM Accra unya kona akohu a na wache egu group ahodo num na wayonkofo no wonfafo no nso enya kase papa bi ekoboje sesempre modie no atie triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA ene din no anopa mene ABENA BADU ADEPA KWOFIE ebusua yada mu nyina mu ase amamomo nitie ene hwa adehye Munde dinam se manya foreign call. Hello, papa. What about to be a new? So say me feel London. Echo you